kind the asidama nyankopon ti asefo twedi ampon nyankopon wa hwe nyina yeso na ye ho ama asem hallelujah amen afi mu ne moden pa so nkakra adom wura ne de ye kɔ ya na nneema bi ho anyame ye mayen ya o se ye ma ne som ye bo ebi se enya kwanya ne nyina ne nipa timi nya etimi kosa aba obi nya kwanya na ontimi ma back bi mu wa ma unsem amawere nanti awurade anim na ye pɛ amen enchinchi basa o chinchi ontun nyankopon nya pam da because unyame ne ye bebre eti nyankopon apam a woni nyame ma wo no entimi so mu da bibia so betimi ato wabrabom okoma emu ade betwa fa so bia beba apam eni nyankopon nantie yie no okoma emu ade no entimi ntwi fa yeso obi wonyame yi a ayade asumbo obi wonyame yi a ayade asumbo abrabon ne okon ne take time said de wonyame enam so woni yie ni nti obeye amen onyame oni akiri ena na sunye ti asem ba ye bani mu a o prepare yen o prepare ye bani mu a ti se mofra ti se de wa wo ba ketsoa wa man no fo wontimi nka se me no fo ekwam de na wontimi nka this all dan san wo hu de wo pe it is ye fiwi ase ne banyam mu a ye ne so ne ye problem na ye se emofra nketinkete ekyabra na nyankopɔ be prepare yen aba ye huhu mu nimdie ama ye tumi ama ye hoden ama ye gidie ama ye nwuma ama ye ntiase no ne prepare yen na wo wi ansa na ye busade na ma ye eti busa onye sa prepare yen oba no odi sey ansa na wo sore afi so odi sey ku ansa na wotimi adwale odi sey pa ansa na wotimi aye ne ho ne makora etobi akora no kodro bi oyi na tale gbogwa no ntimi nhye it take time ansa na wo hu safi de akora we de wotimi dware se na wo de wanyi kodwa so atana menhwe nketo no it take time so wo mana bra bo ne take time ansa na wotimi aye bibia ma ne ho de a sa na wo banyami mu a it take time na wrade de prepare wan san wa ye de sosom bo na ye dai e de amaw ye ni santi ase no ena ma ye chinchi bebre ye ni santi ase no ena ma ye gigi yesu moja ye ni santi ase no ena ma ye hu nyankopan ni monyam ye ni santi ase no etime kwa ha na adesna me na mo ha adesna me na mo ha adesna me na mo ha adesna me na mo solution na me penso me nya obia ni wo problem no solution da wa wo kofa e wonu nyina nyankopon di ni abone ho nanso nyankopon nantie na machira wo no o prepare obesa ma utumi woni tumi nti na wo fi abayifo di wo so woni tumi nti ni ama wo su woni tumi nti no mo ha wa brabo no eti wo prepare wo nyina no ma utumi amen eti wo ha ba no sa say say do timi twere 1 2 3 say wo yaade wo nya tumi ni nyankopɔ de ma ye de anobo nsama je fi ensam nyina ye tumi ye ni eti awurade ho ode ne awurade tumi nkan ye ho eti ade ne kuta ye saa ne efi abaifo boyasum na omaje ena awurade wo ba ne mu no prepare wo siesie wo ye wo yie so be ma ode ade ne be sa ma back on san fa ma wo se ne ode ma first one no bonsam ne ji ye no obere de so ba prepare wo ma wo tumi a wodi bedi ayalesa ne so wodi bedi wo ma no so eti wo ma utumi ni wiafa na ode na se wonsa eti wankase wo hu ani da ho wo hu se ne ania mate wotra nyame mu ache wate ne amase enti ade ne kuta wo no be so yese be ya ense amen dia nyame be ye bibia man na wasa man opportunity be man na enso ne bono na sa ni pa ne sebi o na ni nyansa wo fo. Because I kai baby ana wo eniema bi a wafam a difa trofo so a wanante na wonyame wotena ni mu yie
adoya wa ye wo no ebe somobo. Amen. Ebema watimi ne na nanti yie. Ebema watimi atena ne mu yie. Ebema watimi adon. Etsa meka se obi sa anya sa akwanya no. Na wo ahu se ne ade na fasiti a. Ena meka se sebi o ni nyansa ye den. Ewofo. Onyame so wo ye bibia ma wo a. Hwa ne wo fia bayifo. Meku mesayo. Onyame ma akwan a. Me se tena nyame mu yie. Amen. De ade achichiru bi awurade besa no. Amen. De ade ato wabra boso. Sofo makoje na kakadronyo mu nya ne wo solution o. Solution na fagina wa so. So ne nyame nante yi a wa benya mmoa ne mu fa na awurade de ne nsa ka wo ha no. Amen. Ya jidie. Tu jidie na mo. Nyankopɔ fam de bibia timi o ma wona wo gidi se awurade ye dai ewo. So what me for akoma ma nyame ya no antra ne mu ya bi papa bia ne wa wonsa beka. Nyame wo hia gidie. Wo hia so be don. Na wo be last stop nyame me gini di papa. Na nante bia nya dan enka ho. Wo gidie ahonsa nchinchi. Wo gidie obi nche so be gya akwantere ma wonye. Baby. Wo gidie a yemfa ha yenwura ha we nka nyame ayo. Wo firi chi nyanko be yankwaye. Ye se wonyo nchi biem. Tena na abetena se na bere biala nyampe so e bibiri so na wo fi abayifo obemmeo e na wonwura ha e na won pa ha biko ne mre na nyankopon asama wo na so eto wo fi abayifo nyankopon na akrobotimi wo matiko so mo meso wo hwe ene mapa na odima wo ne mu yedu ene nhyira na odima wo ne sombo tie meso wo hwe se wo gidie no e ye gidie anwuma ka ho ana ye gidie wiye wa ma onsem tibusa so wo se ne akafa ho wo made ho tumi ni som ye bompa ye kwam wo tumi ni som so onyame amie so kura nam se tumi ni kan ho ni nti no wo fie na da na dia obeba ho be yiwa firim ena ma last stop nyame ne nante ye de sa de wie nkwa na ma ne nante ye de ye de sa de wie ma ne nante ye de otimi ye niam bia na bra dwene ntias wo de simple simple na nipa wo kwa yo mo wawa nipa wo kwa na yo mo wawa na ye nyame bia wone ne nam amen etomre bia me sia ye nkaka niam bi ne fa ne ma bi ntutu niam bi ho ni ehu de nyankopon wa ye ye hu ye di nyame achi ye nyame aye ye enye nipa nya na wo sa opportunity no ye nyina betuma betena sori de mo ha nanso nipa ni bi wo mu anyame nim wo mbo anyame nim wo wa ma won because bi wo kwa ba wo tifie no wo ya kwankyere be nan eto na ebeto no de bia na me ka kyere wo nyame ba tumi bi ne hanti ye tumi bi na gie ne mafiri ensam tumi ne kunye tumi ahodo ne ba ya brabom be bowuram ti se wonnam nipa semu na tumi bi angade mu penti ko tumi bi anti ho praise wo tumi bi anti wo Roman wo tumi bi anti wo eno de ayese ku amodwone ye ka tumi ni ba bia nyame kasa wo ba wo hu nsankyerene it is also what someone to ya na de areho ne ni gsem se ya de areho ne ni de bia de areho ne ni gsem se pewodifo ba ko bi na tena ne nase na wa so na wo konoko so ye papa atrana so onya papa no ahwe foforo de bia o so be ya kwankyere de a sori firi ho onya papa e wo so wo kyere wo mpaebo wo kyere wo so na obefasi afiri bone ho ni nyina be ka ho amanyame aben e wo so wo kyere wo sane ye tira nyame mu yie e wo so wo kyere wo sane ye twen abusade ya ne ye twen o twen wom wo kyere wo ni nyina de bia be ya kwankyere a wo so so de den efiri ho so de bia me ka chanza wo kwa asori bi na kwasi ada e wo se ye kyerɛkyerɛ wo no ye se ye ya kwankyere a wo te abosomfie Sunday wo se ye kyerɛkyerɛ wo na wo be awurade so nipa be awurade na ni problem na ye ha wo nipa be awurade na ni problem ni mo ha ye be hu ni so wo ha pa ba huhum mu ne hunam famu no nipa ni so no o mo be hu ni so wo ni ha emu aye hantia amon sem
have no say oh na ready so any problem bia ba no problem wa be awurade ntino emu aye ha nipa nyina hu ne say na so oni haw we dey so oni haw enso na wo haw emu aba mu mukra aba mu bu de na usuro aba mu aye den usuro suro de one wo kono se usuro no so de obedi wo so because de anti a usuro no de wo dan no wa ye ne ketwa de menti wa haw beba wo so abesuro pe na de wo twe no wa ye ketwa enti na wa usuro na wo so be ma bi di wachi ani mu odura upon ye wonam mu no obeje wo amen e bia na ne da di kan ya wo ba se wonya gidi a onyame wo be ya ma wo amen onyame so apoti ni na raba ko tono ayi ni ti na ye me dem hu fa so a wo laptop hu enti ya na me friend me ba sa ba ade wa so da ye bia no se ma ene da ya ma so me so da ye na ke ka o ni e ko sa ko ni afa ka le ti ni pa ma ka ra ko ni accident ne de omu ye se kwaye bretuo kusu na ya ye ba bia boboti se fom na ka ne ko to so bre me ba no so ne da ye kapa so da ye no ka se ne obi ewu a ade ya chia na nipa na wu nam se sa wo se nkofo betwa ho ahia wo mu se kai de aye de nketo afro yi mu anka wo se nka mu nipa nyina ye dai ewu show empire na me honhom ma me nyame ka kyensema ba wa ka kyera wo masa empire no momomfa adwuma enti ya munya gidie nye fa gidie mra sole no nye hye nyame die nmonyam eno nkodai wukuada no me wo ha na me ku frɛ me sɛ oso da danse na wo nti muntie ne yie me ku frɛ me sɛ oso da no akwa akura bi ase na ya deda obi no oduro no mu de nipa na to adaka mu de ntoma akata ne so na wo hu nipa kora ni no se na wa na ewu a me ba ye bia ma metu funi to oduro afa na no mu ye awufu so ma ye dey ama nipa kora no no frɛ ne bra ba ko abroche no obo na mane se anadwi da ye bia waso ne ye mahye no no se ne da ye na ben wa enti bompaye ne ya wada na me ne papa ye akasa wo fon so na abufuo ko ba ye na papa ne kate me muntie ni yo nye laptop nyame a saa brain ka me nyina ha ene me wo ma me mpai pa wo se ni nyame na wo som no no saa nyame no wo didi a wo na o onye nyame odidi a na wada 24/7 o ye adwuma no obo ne maso ho bai laptop nyame ti me ne papa ne ye nyiya no na papa ne kate phone no na je se me bu ofu e wo se me sa fra papa ne back na me ne ko ti me fra papa ne 2 minutes call wan fa to anso ade mu yansa se bi obi mia me mene asi obi mia wo mene na wo ho mete wuntimi nya wo ho hwe no me soso ma boneked anda nko ana hye me ena blaze amom bibia hye me anda nko ana hye me ti me fa ne sa wan fa ntimi bi mu ansa bibia be hini me mu mitimi home na de me kofom ma hunu bibia biem asidan kanya me se me ba na wo ss no ena wo fra me na ano so wo yale na me se adwo ani ebra na me pedro ma sanya me ba na no wo fie ne dia ka pressure na sa brinka akume ne laptop nyame ne bamba da ne dan nyina bi so me ne me maso a fe de me bai si wo teateam ya ho no soso no che se je se wo ba kwan mu ansa na wo hu nipa na okojira na wo fra me ba panyin no na wo se me ba no so te faade ya so ye otafo na wo se me ba na wo fra papa na papa ne se enso so se ma da awu be hwe ene papa ne ba ye so ntimi me ono nkwa wo ntimi me ti ma ha nyina akra ye yekuro wo twe me free dem ho se wo twe me fom no wotia tiam nkofo meboa no na ne yiri wu na yesi we be so mi mu na we ya be so mi mu no mu pagya me ma no nyina epu ahuro yesi wo mudim koduro doctor ne say poison anya sa so bia makoma ne pese block ntina sa ahoro no pie bebrebe mi huru hwe na sidanka nyame se me timani no ho me ho ma me ami shawa tenya wa nya Mpaebo anka mewu me ho ma me de ho ba ma mi o me se be ba no mama na mi huni ami nyame wa sa sole me ho ma me tema me na mi bu afusa na mi hudi ami nyame ho na mi hudi ami ho ma me nyame shawa te won shiraw yemade dane da nyina ho Mpaebo ti mani so teme de mu yas bibi na me hunu mu nyunyu na na wodi ade ani me pagya me ti asa wo sejen ne si me so
nipa atwa me ho ahia na mani so tem na mebusa ase na ha so me ye de wa ha na me so sum ba me gye no hwe me say ya ye se ba me na su service ma yale na yale wadie bro so pressure na me bu ofu ama na bro so no mu pepa ma no ho awuro no naked ba me de ntoma akekere me ho na de me kan sa asidan kan nya me so te ya na me bo voice message ma me honhom ma me wo ho na nurse fo no ma ba ma wo kwadi asole na ma bo asole ni di akere wo mu na ba ma bi no aba mama wo kwadi asole me se asole se na me ko mu se ni asole no yire ho na ekọ na newu nyankopon na wo somo no wajo last up nyame mi anka me nsem fatadua bi hu mire te se me eno mi abusua ba bi mu te se me de me na si dandua mu won enso ba kesia ne ya na totom so ni nyina last up nyame me wo ma me nyame na odidi a wona no woje mi o nti se me ba na obi wo no oturi na si aba akomienu no wa ma ya na eya me ya wo makoma mu se omunim fasode e wo last up nyame mu omunim nyame konkronkronkron a me wo ma me de ne ye dai e de ne ye adwuma ti ne asedan ka nyame. My miracle walking God, my Confuse.
confusion na cat confusion na masa kabo confusion na team confusion ya jai makabo osisa na ekọ ana ma pam na mo twato bo oso mo betim amuti wa besa nya afro doctors no US oso ba akasa ni na be delay usa because enya dia nipa ba yo ba zero ba be ya sa They just supposed to. Because the last of them. Last of them. Never me fear. Never me fear. Never fear. Never fear. Papa then anymore. Papa then anymore. Dia. Dia. The bonnet. Dia the bonnet. The papa home. No bonnet never yet. No bonnet never yet. Bonnet never comment no. Bonnet never comment. Papa na wo di dia. Papa na wo di dia. Papa tu one no. Papa tu one. Some can. That's what it's on. Change this biala. Change this biala. Apostle the shepherd. Apostle the shepherd. Never stop. Amen. That's the last of you. Last of you. Apam boni biara. Apam boni biara. Yaso aba wo. Yaso aba wo. Ejira to me so. Ejira to me so. Sham. Sham. Yesemo hode. Yesemo hode. Hode apam ni kura. Hode apam ni kura. Ati wo pray to aba. Wo pray to aba. Monte. Monte. Inside. Inside. Say ya. Amen.
The Prophetess Faustina Okyere. I will nyame de mato asafo Jesus in charge prayer ministry ano. Asafo ne kase power asante achimagogo. Asante achimagogo ye prayer camp kesia pa. I will nyame de ni difuo kokodrufo enwosra semema ato ano. Enso ha, aye prayer camp bia wo free tamale takwa ehin bogoso ehin ba bia siremu ba bia.
Obeba Sante Achima oba benya baabia da mattress bibia wa ha na the problem na ba na Awurade afa me so ahwa ya ma wo obeso hia me Kumasi eho ye fia da abua kwakropon bo mode abla sofulai wodu sofulai no betuti e pa akropon abua kwa me numbers ni go screen ase e twagu wo yi fa me number ni mu ba ko a na wo hia me fia da bia ewo Kumasi abua kwakropon obete Awurade nka obete Awurade to me nka ensayo obesa hia me Accra amasaman dobrogo no eho ye buna da bia bo mode aduru amasaman numbers ni twagu screen ase fa numbers ni ba ko me wo ma me wakra me hia onyame di fo me wakra me hia me wo ma me hia wakra ebra da bia ni me mompunimpu na Awurade ebe ma wo solution ewo problem ne ho abrochirefo nso me nya amumu de wukun krata asem de wo babia kwadi sensem me de wo bankrata asem nkoyie me wo page kase wa brochire eno so hia me wo ho eno the number ne ba ya de ba adu to page no na wo no nyame di fo abompuni abochire ba bia wo bia pese oba ye line so no e say me adu to page no Awurade hira no nka ho no ntenanim kire ene wo ho maame Prophetess Faustina Okyere mompuni mpo na Awurade be ye nyame ama ne di fo aye ne di fo awo sam ne haw akwantu sam ya de kranko bambo na wo pe ye die bi na wo pe awo bi na huntime nwo awalesma ye bisi basa usika nyina hye e katie adwalo wo ne wonya wo bama bi di wasim oba bi di wasim godun sansam ene prophetess onyame di fo anwosra hye ne ma emompuni mpo na Awurade be ma usoroshi e wo problem no nyame hira God bless you nyame ntina ne mu kire won kan ho me do pa na Kristo de wo do cha me baba agadiri gema